the Akrasua. Obi beka say mimpo minim say wo ba wo betutu ntoma. So what you say amam na ni amane because the Akrasua. Yeah. Na tim say ye ramping in name. Wo mu de make sure no say akola hunu ni sa kokura oni before the GT. Enti say ye call the Akrasua. Obi beka say e nkura ne the Akrasua. On this year, that's it. Na Mamenchia, young papa, a tearful. And again, a phone now. On my train, the Akrashu. Sans move born who do ratchet. Na and Penisi Sabe say Obako Dare. Now, cha. Who's he see it here? Sir, Intino, Afena, Aquina, Ghana in Atria Breno. Programmer, the whole gun will be a bida. Say a bachelor abbey for them, dear. Ever Yanya Cassabun. I feel near bit. Yes. In the program, no, I had the Accra show. Ye Babet technology. A yet abbey for them, dear. Ever Yanya Cassam. Sabe Oko or my Biswa. Or my meet to China, India. Or being here so better brofo and son where you sue abbey for. Enim dia no e dia di ne djuma se be computer se yesu yi o ba hwe na yo mo language mu o mo kasa mu enti se be abrewa kora timi tina computer ne yesu se be US for brofo na yo mo basic language enti abrewa kora se be wo tina computer ne mu timi de ye ne bibia o pe o betimi de send emails o betimi de afre ne ba o betimi de aye ne o pese o ye bia nanso o ba ya bibi man mu ha no mo a nua bibia no je se wo sua brofo no ansan wetimi use ye technology no but technology nso so no aba be take 95% of our life ya bra ba mu nyina no ama bu pen aduokrun abeteki na abeteki ne kire se technology ne yesem entu ye den se hu eno na so obi hu kakra bia no dey take advantage no dey sisiu enti senka unimu a anka obi ntimi nsisiu but what you say enti no say program we no e ba bebie ye ni ye nka say school for nko ade ya ye de be ko obi aboboa no we Ghana for na program I see nyina ye som na ye timi sua technology no enti school mu ye be ba ho ye be invite mpanyimfo aba ne ya kire ye kasa no ye de ye kasa na kire abefo nimdie no me de mi ntwa wa no eja mpanyimfo se obisafo anyina kwan sa na ye de ye twi e ba be sua technology nso nye ne ye kwesi broni na ye enti se wo hwe keypad nso a ni nyina ye omontro ye unhu a na unhu be na unhu de enti se wo di twi na e ba ba kire me a anye bia bibi wo ho a eno so betumi amamanya me twi language no to communicate with aha eno na tem bia manfo bisa na emom no se wonim se brofo ai fe no brofo sa obeti brofo pa je sa otitwi sebe obi onte brofo no onte twi no onte brofo enti no se otitwi ni yi a ena brofo no a ye de aye computer no obetumi ehunu ni yi enti twi no na ese ye ti ni yi because eno ni ye kasa eno ni ye tongue eno ni ye techrema no enti se yetimi titwi ni yi a se broni ne de ade ne besi ho a ese ye ti ade no ye twi kasa nim enti se ye ti ase we twi kasa nim a ye mfa ho ni e ni bi a broni na twono ye nim se car na esi ho no ana afidie na esi ho no ye ti ase djuma edidi nie na mbese me didi djuma bi a ekwan we ni kwan we na ese me fa so na sanse me ti ase enti no se e bi a obi pese wo sisi mi wo se ade ne ho a ena ye se fraud bebre adoso because ye nti technology na se e wo ye kasam enti obi fraud se oba bi asandi niam free United States nti bra beje na emom di kan send sika pa eye wa adwen se yampa but what technology ase na unim se ne technology niam ate a unim se nya possible oba bi ani abrochire ho enti obi kasa no sebe oba dwen atra be bia odwen no enti no ena se yetimi ete ye technology na se e wo ye kasa mu ansana obroni die na ode beba no ye die kire and that's the basic ADSE hunu kura ansana nka ye wura technology nim Ghana technology no ye wura mo na emom no ye nte ase wura ni ye wura ade achi ade ase bia ye wura
And so ntiaseɛ no ɛwɔ technology ni so entertain bi ɔmo nse yɛ victim san say the way you use your technology di adwuma no yɛ kɔ akyiri enti yɛ ɛma aban ɛbrɛ ɛma institutions ne brɛ because me maame bi asɛ bi ɔte akura no o ne new technology na aba no onim adepo ade no smartphone no kura no onim ho hwee beto kyerɛ ne sɛ ɛyɛ fidie a obetimi di ato nkra na ɔpɛ sɛ oto nkra ɛkwan sɛ na ɛfa so ɛde to nkra ɛwɔ ne twi kasa mu ayɛ ɔmrɛ kwa nkɔfa brɔfo no wakodwane sɛ ɔte aseɛ saa otimi basically otimi te aseɛ sɛ saa deɛ wɔ yɛ kita me no dwuma sei ni na ɛsɛ me didi secondly ye youth na eba no so no yɛnte technology na se ɛwɔ yɛ kasa mu nti no ye use technology ni biara ekita yɛn a na yɛ pɛ ne yɛ de yɛ because yɛnte aseɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ technology na ekita wo no wobɛtumi de adi dwuma bi a ɛbɛboa wo ankasa sɛ be unwaste data ɛwɔ nneɛma bi a sɛ be ɛho nhia ho enti ɛsɛ sɛ yɛtimi ɛte technology na se ɛwɔ yɛ kasa mu na yɛte aseɛ wie a ansa na obroni ɛtno na wuruhyi na ɛno nso so no yɛ musi oh ɛne yɛsɛ na menu so no sɛ be obroni bank ta phone ɛntwa ne ho nto abɔnten mbaje wo hu bi da difficult for yes o twa ne ho ato abɔnten onim so ɔde egi sika obetwa ne ho ato abɔnten onim se na ne ho na otwa to abɔnten no ɛyɛ sika ɛna ɔde bɛgye what you say but yɛn no sense yɛnte aseɛ nti no yɛ culture no sɛnea yɛtete yɛn no ɛna technology no so abɛtwa mu nti ama technology na bibi bebree bi wɔ yɛn ni so yɛnim se bibia yɛbɛtumi de ayɛ dan akɔto technology ade the technology na yɛ meanwhile no yɛwɔ yɛ culture yɛwɔ yɛn teteɛ sɛ wo hwɛ indianfo a ɔmo teteɛ ɔmo nsesan yo sɛ wo hwɛ Indian movies na sɛnea ɔmo teɛ first saa na ɔmo teɛ ɛso yɛka technology ɔmo di kan ɛkɔ ɔmo anim wɔ technology ni mu a indianfo ka okay chairman we there emlene nkomo ne ye de na so ni tia unuma do so eso ye ni na enti da pen na ye hwe anim se so ye hyase sɛne mudi kan ne tu dwa no yonkopa na sɛbe nyame bie kwan sɛ program we famra because the whole Ghana obi anya program we bi da sa enti no ɛyɛ benada ɛne yawa da bia anumre we ye disua ɛne ye besua anumre ɛbɔ no nso a ye be hyase ɛbenada ɛne yawa da bia ye be hyase no we bisa sɛ akora no ɔne hwan akora no ye obi a sabe ye twi kasa mu ye ka akora ye obi a onyiye na so wasu ne ma bebree o ka se me ne bia o quite mi nyam ese asoro obi onyiye no wasu ne ma bebree technology ne mi wo mu sabe me ye softwares me ye website na ma trade me kyerɛ technology in institutions bebree okay and afei so no Accra Online media me wo Multimind Technologies Limited afei ye di program we ba yonkopa enti no obi anyu na adwa eduru ho no mo a ensa sɛ o mix ye be kye niam bebree say technology enti be kye niam bebree all right ye be tumi take part in it chairman ye be da se enenso utimi pa na woni ye betwetwe nkomo ye hwe nim se nyame ya atom a ye hyase enti minua be ma minua ba wo a wo se ye koja wo ye nkonya software ene hardware network ene ade ni nyina mi je film na wo betimi de utwi kasa na asua kama e ma brofo nsi ukwan se obesua de ne mo mbomodin se ubepem akọwanim me da se enenso ye to nsafre wo je ye so na be kan ho ye nkọ ne boko show so ye hwe wani de all right enti ye se ka kumo we ye je no kwagu anim ye